No anka biribi ankyerɛ me na mentee noise biara na me anyansa na nyame de maa me no mede kɔfrɛ maame ɛbaeɛ nti mu hɔ no ara wɔ mu ara na sɛ mu apagya na ma wo baako na mesan kɔ akuraase hɔ kɔtena hɔ kakra na ahokyere nti nti mekɔtena hɔ kakra na kyerɛ sɛ me na medan no maso daeɛ na dan maso no makɔwura ɛdan saa dan no makonta wɔ me nua baa nnɛ da mu nti saa dan me mekɔ anadwo da so ma da asɔre afiri hɔ ɛrekɔ baabi nti mahunu ara sɛ makɔwura makonta no ɛdan mu hɔ nti mekɔwura dan mu hɔ no na kyerɛ sɛ ɛdan a mesi afiri no yɛayɛ steps no ɛwɔ dan no mu na meti asi dan no mu nti meka sɛ anaa dɛn na dan a yɛkɔ ti asi mu na yɛyɛ steps no yɛde yɛsana akɔ dan no mu mante aseɛ nti mekɔɔ m'anim kakra na dan no mu Ɛbɛyɛ sɛ dampɔn a saa dampɔn baako no na akɔyɛ mmienu, yɛde foforɔ abɛka ho ama dan no mu ayɛ tententen sɛdeɛ obi abɔ ɛyɛ structure a yɛde bɛyɛ sɔre ɛyi no. Nti metu m'ani hwɛ daeɛ no metu m'ani hwɛ bonkum no na yɛapae nnua. Apae nnua. Yɛapae nnua gu bonkum so sei ɛdan nnua no bi yɛde bɔ yɛde bɔ dan so no yɛapae agu bonkum so sei. Ɛna mehwɛ m'anim tentensoɔ. Nti mehwɛ m'anim tentensoɔ no na yɛde table kɛseɛ si baabi a na asɔfofoɔ gyina no, wɔyɛ dan no dan no mu wie a wɔyɛ asɛ wɔta no soro hɔ na yɛde table kɛseɛ asi hɔ ɛna yɛde adeɛ white asɛ soɔ na mmom manhu sɛ bible da so nti muhu yɛn sɛ cross kumaa bɛyɛ sɛ me nsa no ha bɛka ase na yɛde atare ɛdan no ho hɔ nti meyɛ nam sɛ ah ade wei deɛ gye ni nti kɔ na meyɛ m'adwene sɛ mɛsan m'akyi na mapia ba abɔntene daeɛ no mu nti mepia ba no Ɛna mehu sɛ yɛde kɛtɛ bi asɛ ɛdan no mfimfini. Na mesɛ na kɛtɛ wei deɛ meba manhunu na ɛyɛ deɛ na sɛsi asɛ kɛtɛ wei wɔ ha. Na nokorɛ no Nyame anim, daeɛ no mehunuiɛ no, meduru kɛtɛ no anim deɛ mehunu sɛ mpaboa mmienu gu hɔ so kɛtɛ no obiara na so. Nti asɛm a meka epie firi m'ano wɔ daeɛ no mu sɛ ah mpaboa wei deɛ ɛyɛ Moses ɛmo mpaboa a wɔhyɛ no bia. Asɛm a meka no wɔ daeɛ no mu no. Ɛdɛ ta woto. Dabi Moses wɔn sɛ mpaboa bi wɔ hɔ yɛfrɛ no Moses ayɛ sɛ wei ni biara. Ah okay. Ɛhɛn wɔn fɛ no Moses bare saa nkɔmɔ wɔn ato saa mpaboa no sɛ Moses. Moses. Ɛhɛn nti mi nua sɛ ah mpaboa yi egu ha deɛ Moses mu na ɛhyɛ saa mpaboa no. Nti mi kaa saa wie pɛ na mi deɛ maa nfa mpaboa no maa nfa mi nan nhyɛ maa nyɛ hwee na mi deɛ mi yɛ mi adwene sɛ mi pie nti pie no mu a mi bɛ pie no. Meduru kwan ano, meforo steps no wie na meka pono no atom. Meka to mu three times, ɛpono no mu anto. Meka to mu a na abie, meka to mu a na abie, saa three times. Na mesɛ ah, na mɛyɛ dɛn na mato pono mu akɔ? Enti hɔ ara, biribi to ani hwɛ wo nsa nifa, meto m'ani hwɛ me nsa nifa so, ne yɛapake books bebree abɛgu saa me nsa nifa so sei. Na mesɛ what, adɛn? Meyɛɛ m'adwene sɛ meyi book no bi na mede atwɔko ɛpono no sɛ ɛpono no ntumi mmiebie mu. Na mede me nsa rekɔ hɔ no, manhu, mamfa me nsa ankɔ soro, mamfa me nsa anwura mfimfini, mamfa me nsa amfa aseɛ. Mehunu sɛ book no bi abɛkura me nsa mu. Na mede twɔko pono no. Ɛno nso meyɛ nsaa three times. Ɛno nso a antumi annyina. Na meyɛ sɛ m'adwene sɛ ne saa book no mɛbie mu ahwɛ book koro. Mekɔbie book no ma ne book no yɛ Bible. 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 Ah! Wo daeɛ mu abɔ bie Bible. Me daeɛ no a me me so no a me me fa book de atwene ade no book no me nsa anto book no sɛ me yi o me de me nsa kɔ ho sei na me ade no kura me no me feel sɛ me a me de me nsa ayi adeɛ no na me de twene saa ade no na manya ma fa ahodie na ma pie kɔ ɛda no nyinaa so yɛ white penti mu white nti hɔ a nti me hwɛ ɛyɛ na me sɛ dabi me bie book no mu ahwɛ nti me bie book no hwɛ na ɛyɛ Bible no mɛ hu sɛ me de to hɔ ɛna mɛ hu baabi a me de faeɛ. Ɛhɔ ara na mekaa sɛ, ei, baaboro paa na mayɛ. Ɛhɔ ara na m'ani retɛ ɛna ɛbaa baa honam mu. Enti metena ase dwene ho ara, mede mamfa anyɛ asɛm sɛ ada sɛ biribi bi na ɛpɛ sɛ bam so na menya nhunu ade korɔ no na metoo m'adwene mu ɛde tena me kurom. Enti metena me kurom no ara na kyerɛ sɛ menim ade korɔ ɛma afei na mpaebɔ bɔ ɛyɛ me dɛ. Enti me ne me yere koraa da hɔ ara na masɔre sɛ, Awuraa, me deɛ merekɔbɔ mpaeɛ o. Nti mesɔre ahomakye tu a, makɔ paake so. Makɔbɔ mpaeɛ ara bɛyɛ one hour, 30 minutes na maba fie. Nti first day, makɔ first day, second day, third day na mekɔhunu sɛ merebɔ mpaeɛ no ara na mehu sɛ biribi epie firi fam. Biribi pie firi fam no, na mesɛ ah, na adeɛ wei a apue afiri fam yi deɛ, deɛ no no. Agya, mebɔ mpae no sɛ mannwane, megyina hɔ ara ma ade no ankasa koraa. Enti opue firi fam no sɛ wura no, mehu sɛ adeɛ black, ɔde aba no gye ne mu sei. Ntoma, ntoma tuntum paa. Ɔde aba no gye firi no sei. Ɛna aba ɔde akorɔ so no saa. Park no so, ɛna wɔfrɛ no sɛ ahemfo fo ayi no. Wɔntu mu so saa o. Ah. Ayɛ sɛ wɔn sɛ ɛna asɛ gyidifo gyidifo mu bɛt bi de bɔ emu saa no. Na yɛde abɔ ɛha. Enti maame no deɛ no saa na ɛyɛɛyɛ. Enti ɛyɛɛ saa na ne tiri nwi no apagya kɔ soro na agya bɛgu no na ayɛ white. Ɔ park no so. Park no so wɔ ahomakye nnɔn mmienu ne fa. Oyi ma nhyehyɛw. Agya, mahunu ade korɔ na megyina baabi sɛ na mede mebɔ me mpaeɛ. Nti mehwɛ ade no a megya mpaeɛ no bɔɔ kakra bɛyɛ sɛ 5 minutes ɛhwɛ deɛ ade no bɛyɛ. Nti mehunu ara sɛ ade no amuvuo ɛrekɔ. Wɔnante sɛ nipa. Nti na ɔkyemaa bi so wɔ hɔ, sukuu mu hɔ, ɔkyemaa bi wɔ hɔ. Nti ɔkyemaa no sɔre saa that time no ara. Nti na mefii sɛ baabi a spirit no faeɛ no, ɔkyemaa no ɛbɛhu spirit no. Nti ɔkyemaa no nso fa saa asɔndan no akyi. Nti megyina hɔ ara na ɔkyemaa no nam hɔ a wanka hwee. Na mesɛ, ei, adeɛ wei deɛ ɛne in fact, ɛne ɛyɛ biribi. Nti mewie me mpaebɔ na mekɔɔ fie no, mekɔ na meka kyerɛ ɔbaa no a mene ne wɔ sɛ, maame, adeɛ a makɔhu nnɛ no, Nyame dɔ me paa, nyɛ saa a, nka me sɛ, nka spirit no, mayɛ bɔne bi so wɔ kurom hɔ a, nka ebi a nka ɔteaa me, na bɔne biara nni me ho. Nti meyɛɛ na bɛdi 3 days na mesan kɔɔ park no so ebiem. Nti mekɔɔyɛ paa, papa tentene bi, wɔba, ɔde adeɛ ato kɔn ho, ɛna wɔretwa mu firi kuro no aseɛ hɔ, ɛforo aba soro. Ɔwɔ kuro no mu. Yɛ kuro no mu ankasa. Papa bi firi ɛyɛ atifi ɛkɔ anafo. Yes. Na meba o, ɛɛ wo daeɛ a wosoe yɛ di kan na wo maame te ase. Dabi, na maame awu. Na wo maame afiri mu. O kafra. Meda ase. Saa daeɛ no so no mmerɛ time bɛn? Saa daeɛ no, mesoeɛ no, na mentumi nka date sɛ bi a. Ɛyɛ anwummerɛ, awia, anɔpa? Anadwo a makɔda. Oh, okay, mate ase. Ɛnna ntoa so. Nti papa tenten grammar no, asɔ anaasɛ sekan anaasɛ aba na ɛda ne kɔn? Ɔno tenten no, ɔno a mehuu no hɔ no no, na ɛyɛ sekan paa ɛna wɔde ato no kɔn ho. Ne sekan no wa paa, sekan no wa. Na nti mehuu no saa no, wɔn bɛdane mmienu, mɛm ɔno deɛ no wɔn yɛ mmarima. Nti deɛ mehuu yɛn sɛ bɛrima no ɔyɛ tenten paa no, sɛbe mpere aduasa, mpanimfoɔ momfa nkyɛn me n'anim anim a, na wayi ne bɛrima sɛ ɔredwonsɔ. Abɛgu me baabi a megyina no mebɔ mpaeɛ no. Saa da no mankɔ park kɛseɛ no so, megyina park ketewa bi so wɔ anim hɔ a. Wɔyi ne bɛrima adwonsɔ aba bɛgu me so. Na wɔyi wɔdwonsɔ yɛ ara ɛbɛduru m'anim na asi ne tiri ase na ɛgu m'anim sɛ nti mɛgu me so. Na baako a ɔka ho no awura asieeɛ. Ɔwura asieeɛ hɔ no, wankyere biara ɛna ɔsan pue na ɔhyɛ coat black ɛna ɛɛ adeɛ hyɛ inside no ɛne shirt no yɛ white ɛna wadwa ne mu saa ɛna ɔno gyina hɔ. Nti panin no yɛɛ saa na antumi ama no ɛna ɔtu teneɛ ne saa tiatia na ɔkɔ gyina nkyɛseɛ hɔ no twi faa so na wɔn kɔɔeɛ. Wɔn nso ankasa ho. Wɔn nso ankasa me ho. Na wotumi bisa wɔn nso so biribi? Mammusa wɔn hwee. Enti na mayɛ m'adwene sɛ, sɛ nka menya obi kaa me ho a, ebia na ɛyɛ nipa. Na nka ɔno nso ahunu bi sɛ, ee, deɛ wɔn a wɔkɔ yi, wɔkɔ yi. Ɛso na afei makyerɛ m'adwene san baa mo sɛ, sɛ deɛ opie firi fam no deɛ, ɛma mehunuiɛ no, ɔnyɛ nipa. Ɛna deɛ ɔsan bɛsan akɔ no, ɔnyɛ nipa. Wɔyɛ ahonhom bi a ɛm sɛ wɔwɔ kurom hɔ a wɔdi dwuma wɔ kurom hɔ. Na sɔre a mesɔre saa ntɛm no, ɛna ebi wɔn abɛda wɔn ho adi de akyerɛ me. Na efiri hɔ no nso, mansuro biribiara sɛ menkɔ mpaebɔ no bio. Metɔ kɔɔ so ara. Na meba o, Wadaroma, sɛ ɔrehwie dwonsɔ anaasɛ ɔredwonsɔ agu no, wotumi team in the name of Jesus ma otutu no hwee. Ma na mepɛ sɛ mehwɛ, manka biribiara saa. Ɔmbie w'ano nso ankasa. Mambie m'ano, megyina hɔ dinn sɛ ɔreyɛ n'adeɛ a ɔnyɛ n'adeɛ nwie no ɔnkɔ. Na me nso metoa ma, ma, yeah. Alright. Toa so. Enti mmerɛ a saa nneɛma wɔ no nyinaa kɔɔ akyire no, na ahyɛ afei deɛ mahu sɛ mpaebɔ no mate aba fam. Ɔte aba fam. Mate aba fam a menkɔ park, menkɔ park no so na mebɔ no fie. Na menkɔ park no so bio. Na meyɛ ne fie sɛ mɛyi ne fie kakra kakra kakra. Enti ɛbaa mu no ara na mesɛ oh daabi, seesei mastate akyima kɔ wɔ Nkran. Enti yei deɛ mpaebɔ no ɛyɛ sɛ meyere me ho na mebɔ. Enti mmerɛ a mewɔ Nkran hɔ no ara kyima mu saa no ɛna mebaa fie. Enti mebaa fie sɛ pɛ na me ne me nua baako na ɛda me me dan, me nua baako ka mo na ɛda dan baako mu. Enti mmerɛ a meda dan mu hɔ saa no na wei no aba magya koraa ma sɛ mayi m'adwene afiri so koraa sɛ deɛ mehu wɔn wɔ fam no ebia ehunahuna bi kwa na ebia yɛ. Enti meda me dan mu hɔ saa na mehu sɛ Me dan na meda mu no, emu abue sei. Na bia emu abue no, obi dan ho, na mahu ahonhom mmaako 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 11. Ei, wɔn nam ho saa, wɔn nam dan no ho saa na ɛba, na nneɛma nso bobɔ wɔn akyi sɛ ɛɛ yɛde nneɛma bi ɛrekɔgu obi fie anaasɛ yɛrekɔyɛ ayi no. Ɛna menya ne me nua no sɛ ɔnsɔre na biribi ɛba abɛkye me. Ɛba saa na wadaro me mentim kyew, ehu bɔ wo. Dabi, deɛ ɛyɛ na ɛbɔ me yɛ bia ɛna mesuro sɛ ade no mennim ade korɔ na ɛreba no sɛ mentim deɛ na nkye me. Ba ayamhyehye na ɛtɔ so. Yeah, na ɛtɔ so. Yɛhwɛ adeɛ, ɛyɛ wo ho yɛ onwuu, ɛdan no mu no, ɛhɔ hyehyeehye, ɛhɔ no abosuo ɛdane. Sɛ ɛba saa no a, Ɛdan no ɛtumi hinhim saa. Ɛhinhim. Ɛhinhim. Ɛdan no hinhim sɛ deɛ ɛde asi ɛɛ ɛɛ ship esi nsuo so. Asɛ kɔdoɔ esi nsuo so na ɛkɔ bonku ne nifa no. Saa pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Nti ɛbaa na ayɛ sɛ ɛyɛ attack. Nti menyane me nua no a, me nua no ka kyerɛ saa no mmerɛ no nso obi kan me me nan yɛ me ya yi me me ntumi nsɔre saa mmerɛ nyame nan yɛ me ya wɔn deɛ ɛɛ wada awu ɔpɛmpem no koraa han ɔno nti sɛ tam a ɔbɛnya no sɛ ɔgyae deɛ bɛ na ɛbɛkyɛ o nti Kwame ne yɛfrɛ no Kwame ɔno wɔn nso afiri dada dada wɔde ma bɔ ne din nti ɛbaa saa no menyane no a na nneɛma ɔsi no mente ase mo boa gyaa me na menwene me ho na mede nteateamu mahyɛ fie hɔ saa na ɛyɛ sɛ ɛɛ me sista mo bɛsɔre o sɛ ɔmo nsɔre o na megyina fie dan no mu saa nti ɛbaa sɛ na afei mahu sɛ ahonhom no ɛyɛ mmɔɔ wɔ me so. Ah, ɔmo yɛ hɔ mmɔɔ sɛ sɛn? Baa na ɔmo ba. Ɔmo ba. Baa na ɔmo ba. Ɔmo mbrɛ mbrɛ bɛn awia anɔpa anwummerɛ? Ɛgya sɛ anadwo deɛ no kɔ a. Ah. Na masɔre anɔpa no. Mhm. Nsia bi a mapɛ sinima pɛ nsuo bi adware no. Mhm. Mekɔtɔ aduane bi a sɛ koko bi mɛba abɛnom no. Mhm. Na foforɔ ɛso ba. Foforɔ ba na deɛ wɔn a wɔdii kan baeɛ mehuu wɔn no, wɔn afiri m'ani so kɔ. Yɛhwɛ wɔn afasuo no a wɔde ba, ebinom deɛ na wɔde ba, wɔde dɔsɔ, wɔde abatan, anaa wɔde ɛɛ deɛ na ɛba. Okay. Wɔn ba nso a, nneɛma bɛ na wɔn na wɔn bɛyɛ, kasa bɛ na wɔn bɛka kyerɛ wo. Okay, meda ase. Sɛ wɔn ba sei a, ebi ba a, deɛ ɔbaeɛ a na ɔkura dɔsɔ, spirit bi na ɛbɔɔ no paa sɛ nka ɔbɛku me. Ɔno nko na mehuu sɛ dii kan hu sɛ ɔka ɔbɔ dɔsɔ no bi. Enti akyire yi na ɔno deɛ wɔwɔ abɔntene. Na wɔn a wɔwɔ me dan mu no, wɔn bɛwura me dan mu hɔ no, wɔn ba a, ebi hyɛ batakari sɛ sɛbi mpere aduasa ɛna nam kɔnfoɔ deɛ no a ɛyɛ a na wɔn hyehyɛ hyehyɛ bie no. Furugu no. Furugu furugu haa ebi hyehyɛ bi. Ɛna ebi nso ba a, wɔn de nhaban akyekyere wɔn ho saa. Nhaban. Nhaban. Nhaban bɛn saa? Nhaban no, menhu ne bosuo a mɛtumi de ayɛ biribi. Ayɛ sɛ flower bi na wɔde akyekyerekyekyere wɔn ho. Enti me ɛba saa a, menhwɛ no yie saa. Ɛba saa sɛ na menhunu sɛ ɛyɛ yadeɛ bi na ɛyɛ me o sɛ deɛ o. Enti ebi nso ba saa a, wɔde ɛɛ berɛ hyehyɛ wɔn ano. Ɛnya yi berɛ mfimfini deɛ no, ɛhɛn wɔtete bi na ɛhyehyɛ wɔn ano. Na sɛ wɔde ɛyɛ nneɛma bi wɔ ɛdan mu hɔ. Enti maa saa na mehunu saa nneɛma no. Ɛna me nua, mmerɛ a me nua no soroeɛ sɛ afei deɛ ɔde me bɛkɔ baabi a ɛsɛ sɛ ɔde me kɔ no, anadwo bɛyɛ sɛ ahomakye bɛyɛ tere, ɔde me kɔmaa sɔfo bi sɛ ɔmmɔ mpaeɛ ma me wɔ kurom hɔ. Agya, yɛrekɔ no, me mefiri efie hɔ no nnuru hɔ no, na ahonhom agada fie hɔ no. Agada sɔfo no fie hɔ no. Wɔn yɛ dɛ hɔ. Sɛ wɔn twɛn baabi a mekɔ bi wɔn sa me. Ei! Baabi a mekɔ biara, agya, baabi a mekɔ biara wɔn sa me. Enti ɛbaa saa no sɛ mehunu saa nneɛma no. Na afei sɔfo no bɔ mpaeɛ ma me, meba nso ɛɛ sɔfo no ade na ɔka kyerɛ me no koraa no, me deɛ me ɛmmoa me, me deɛ kyerɛ ma me deɛ menkɔpɛ me baabi ntena. Saa mmerɛ no meka saa asɛm no, na wɔn atwetwe wɔn ho afiri me ho. Enti mewɔ fie, mekɔduru fie sɛ pɛ, na wɔn asan astate ɛreba. Na mesɛ ah. Wɔn nso nka hwee. Wɔn nso nka hwee. Me nso mete sɛ noise bi so kasa. Na noise no ɛkasa no ɛka sɛ kasa ɛne deɛ ɔbɛba kura no sɛbi mpɛ deɛ sɛ ɔyɛ sirimni kura no a ɔnka sirim kasa ɔka asante kasa yi a ɛma mete deɛ wɔn ka. Enti mmerɛ a saa nneɛma wɔ nyinaa baeɛ a mimi koko praeɛ yi na kɔfa ade kɛseɛ nyinaa ɛsan baeɛ. Ɛbaa no sɛn na wokɔpirae? Na w'adaworo ma memfa wo nkɔ w'akyi kakra. Mmerɛ a wo daeɛ a wodi kan soeɛ a wokɔhuu asɔredan anaasɛ wokɔhuu dan kɛseɛ a ɛɛ nnua bi wɔ afa, books wɔ afa, wobue mu na ɛyɛ Bible no, wopɛ kyerɛ kwan, wobisa panyini bi, wofaa fam, na ɛdeɛn asɛm na wɔkae? Ɛyɛ saa mmerɛ no, na mafa no sɛ daeɛ bi na maso. Enti mammisa, manka ankyerɛ obiara na mede m'adeɛ hyɛɛ me ho saa bɛpem sɛsɛ mmerɛ yi a sɛ adeɛ a aha me anaasɛ adeɛ a ayɛ me firi me mfiti aseɛ firi bɔfo no a mehuu no no pɛn so ɛbɛsi ɛnnɛ biara biara ni hɔ a me werɛ fie. Wo nso mmusa mpanimfoɔ biara? Me nso memmusa mammusa panyini biara kɔpem sɛ mede sika kɔma me ba wɔ sukuu mu a mekɔ a me nan slip kakra sei. Kakra bi o, agya. Na mede sika no kɔma akwadaa no, na mmayewa mmienu bi so nsuo a wɔde kɔ sukuu mu hɔ. Na metuu sika no ma wɔn sɛ wɔmfa nkɔ. Saa mmerɛ 1 cedi na yɛ sika paa. Enti antumi ankɔdu baabi a nkwadaa no wɔ na mesɛ na maame mmɛfa ma me. Na wɔkɔto ahwehwɛ nsuo no bɛhwie agu. Na mehɔ a mekɔfaa sika no na mede maa nkwadaa no. Na mesane wɔn sɛ grader no wɔn mu dwi kwan no wɔn dwi a esie kakra wɔn ayi no asɔ no fa ano saa no a ɛhɛn kakra bi o na mesane ate asi kwan mu agya. Mehunu deɛ ɛyɛ me nan de sei ka. Ah, asɛ pin bi na yɛde awɔ me nan bɔ so yase yi. Oh! Enti wɔn maa me so di 3 days aduro obi de bɛkyerɛ me nan so ada no maa na. Mesɔ fan sim so saa sɛ sheet a sheet me no. Mefeel sɛ ɛbɛboa me. Nti adeɛ kyeeɛ na me sister so wɔ Accra na ɔse ne fa no kɔ akuraase kɔma me sister baako wɔ hɔ na wɔde me kɔɔeɛ. Nti wɔde me kɔɔeɛ no a wɔhwɛɛ me wie bɛyɛ sɛ nnawɔtwe mmienu wɔ fie no. Nti nnawɔtwe mmienu na ɛwɔ fie no wɔbɔɔ me mpaneɛ wie da deɛ ɛtɔ so da a ɛtɔ so mmiɛnsa wɔwie paneɛ no wɔ no ɛna me wife no a na me ne no ɔbaa na me ne no ɔbaa hɔ ɛbɛhwɛɛ me. Nti wɔbɛhwɛɛ me na wɔkɔ. Nti wɔkɔ no anwummerɛ no By this time sɛ yɛ na meda hɔ na m'ani so ti me sɛ yerɛw. Ɛti me sɛ yerɛw no, asɛm a ɛna adeɛ ɛba m'anim ne Jesus. Mhm. Meka Jesus ne wie no, na adeɛ fitaa bi abɛgu me so. Fita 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 fita. Enti fitaa no bɛgu me so no, ansa na mɛte sɛ wɔasi wu. Na mate voice bi te sɛ me ba, baeɛ baako ne ne. Wɔsi wɔnwu, wɔsi wu, wɔsi wɔnwu, wɔsi wu, akora no sɛ wɔnwu, wɔsi wu. Wɔn ka no saa afei sɔfo no koraa na metumi hu sɛ wayɛ basaa. Enti hɔ na mehu sɛ akorɔma Wɔn a na wɔgyina hɔ nso nyinaa, na mehu wɔn o. Mehu wɔn. Ah, ɛno na mepɛ sɛ mehu no. Wesi wu, wesi menwu. Saa. Wesi wu na ɛdɔm bi atwa afa wo ho. Me ho. Saa dɔm no, wɔn wɔ nipadua, honam, ka sɛ wɔn de tete ngram anaa wɔn yɛ wan mo. Saa ɛdɔm. Wɔn yɛ abusua bi ma wo. Mo, meda ase. Saa dɔm no a na mete wɔn voice no, wɔn ampia nnyina hɔ sɛ sɛbia mehu wɔn sɛ wɔn nie. Ne no akasa no firi ɛdan no mu, ɛdan a yɛasie no ɛfiri mu, na ɛmpue mma menhu. Na voice no deɛ, deɛ na meteɛ yɛ ɔbaa no na meteɛ sɛ ɛyɛ me babaayewa bi ne ne na meteɛ no, ɛno na mete ne nne paa, wɔn na ɛka sɛ ɔnwu. Na deɛ ɛgyina m'atifi sei no nso so sɛ wu, wɔn mpue. Na mmom saa sɔfo no deɛ, deɛ na ɔwɔ me paneɛ no, ɛne saa woman baako nso so gyina hɔ. Enti saa wɔn mmienu deɛ, na na mehu wɔn werɛ sɛ wɔn na gyina hɔ no. Enti akorɔma bi bɛho faa me so, saa white no bɛkataa me so no, na menim sɛ sɛ nka white no ani kan ma manka Jesus no a, nka menim sɛ nka da no nka mewu ara no no. Enti akorɔma no bɛho faa me so no, baabi a ɔfaeɛ deɛ mehunui. Nti wɔn bisaa me na me sɛ wafa mpoma no mu kɔ. Enti ɛno firi hɔ no, ɛna kyɛ sɛ ade no ɛgyae te kɔɛ no a m'ani ho tɔɔ me no. Na ɛdii bɛyɛ sɛ 3 days na wɔmaa me so na wɔde me kɔɔ hospital. Nkɔyɛ me nan no ayi maa me, operation maa me. Nti ɔmo yɛ operation no maa me no ewie sɛ pɛ mede menim sɛ ade no so kɔ. Mesan bɛduru fie a yɛ medi hɔ bosome mmiɛnsa. Mesan bɛduru fie a na adeɛ asan aba. Ei na adeɛ asan aba yi deɛ adɛn? Na asɛm a mete ya ne sɛ woda hɔ no ne yɛ bɔ ho ban ma wɔasɔre aba na wɔba a yɛasan aba wo so. Na adeɛ no nyɛ adeɛ a yɛyi afiri hɔ. Ei ei agya sɛ mpanimfoɔ na ebu ɛbɛ bi sɛ yɛsɛ nsuo bo a Kɛsɛ bo me, nkɛsɛ pampam me. Afei na megyina hɔ, afei menhunu deɛ menyɛ. Afei mefa ha na me sista mu sɛ, ei, makonta sɛ wopɛ, ɛyɛ a kanea, nsosɔsɔ kanea, wosɔ torch light a na wohunu. Na mesɛ, ei, akonta, mesrɛ wo o, nyɛ torch light na mesɔ a mehunu o. Sɛ afei memmɔ ɔdam o. Memmɔ ɔdam o, adeɛ me, adeɛ meka ne saa no, memmɔ ɔdam o. Saa. Afei wɔn maa me soɔ, yɛsɛ yɛmfa me nkɔgyi. Agya yɛkɔgyi a, yɛba a, na yɛakɔsesa nnuro ama me, na nnuro a mennom yi, Menom wie afei metumi yɛ feaa tann bi a 3 days na m'ani so ntetee me. Da koro na meka kyerɛ wɔn sɛ wɔde me kɔ hospital bi mu a na mekɔwu a Nyankopɔn bɛbusa wɔn na me deɛ memmɔɔ dam. Asɛm a meka kyerɛ me sister nti ɛfiri hɔ no wɔn amfa mankɔ hospital bi mu ɛna metena kurom hɔ ara kuraase hɔ kakra. Enti metena kuraase hɔ kakra emu hɔ ɛna mehu sɛ nnua sisi hɔ no. Afei mehu sɛ nnua no wɔ hɔ a na ɛyɛ tentene, ɛyɛ tentene kɔ. Nnua nso. Nnua no o. Nnua no mu twetwe, nnua no mu yɛ tentene kɔ, na emu pagyapagya, na emu pagyapagya, na nneɛma bi nenam so. Na mahu sɛ wɔanwene biribi te sɛ net, na net no, wɔde bɛbua me so. Ɛfiri soro bɔ o. Ɔ, dua. Agya, ɛnyɛ asɛm ketewa na meka ne saa no o. Mahunu amane pɛn o. Wɔn kyea wo, wɔn ne wo kasa. Enti emu hɔ no a meka sɛ dua baako mu pue yɛ bɔfo bi, honhom bi pue mu na ɔka sɛ yɛfrɛ no Musa no. Ei, edua no edua no din de Musa. Dua no mu pie no, nipa sunsum a na ogyina mu no, ɛna ɔsɛ yɛfrɛ no Musa. Sunsum no gyina mu, ɛna nkwadaa mmienu gyina ne nkyɛn. Enti Musa no ɛna mam direction sɛ menkɔ yɛ kurom wɔ koraa so ɛbɔ mu wɔ paa, woman bi wɔ hɔ ɔyɛ aduro. Menkɔ na menkɔpɛ aduro wɔ no hɔ. Enti mmerɛ a mefiri soro, me nan so yɛ meya paa o, na mekura poma. Saa mmerɛ yɛyi me afiri hɔ so aba fie. Enti mekura poma no kakra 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 na mekɔɔ saa efie hɔ. Enti mekɔɔ fie hɔ na obiara ni hɔ. Enti hɔ na masan hu saa Musa no picture da obi door gate ahwehwɛ mu, ɔde ahwehwɛ na ayɛ. Na Musa no aba aba abɛgyina saa ayi no. Na mesɛ ah, na obi a ɔwɔ soro sisi a na ɔwɔ san aduru ha no. Ɛhɔ a mebɛyɛ kakrakra na mete sii fam. Nti mete sii fam na mehyia moto na mesɛ bra mpakyɛw fa me ɛkɔ gyina fa me kɔ soro hɔ na mabrɛ me nan ayɛ me ya na mmra no fa me tena moto no so ɛna mekɔɛ. Enti mekɔ gyina ɛsoro hɔ no na mekɔ fie no. Enti mekɔ fie no Dua a ɛsan si me sista mu dan n'akyi na biribi gyina so tenteentene. Na mesɛ, ah, na wei nso a masan hunu nso wɔfiri hefa? Afei ne deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ wɔhu biribi te sɛ aduru a yɛayam te sɛ glass yi a ɛwɔ ha yi. Apea. Yɛhu yɛhu gu me so yɛhu gu me so. Afei ade no bi wowɔ me. Enti na ɛnne bi aka akyerɛ me, mehwɛ no ɔte dua so. Ne ho kala no akɔyɛ sɛ ash kala bi ɛna ɔte dua no soɔ. Asɛm a ɔka kyerɛ me ne sɛ ade na wɔtu gu me so no wɔde wowɔ me ama me ho pampan agye me ho na sɛ menam baabiara a wɔahu baabi a menam. Ei! Na mesɛ ah Asɛm bɛn ni? Ah, deɛ mobɛka biara, ɛsɛ sɛ menam hɔ. Afei, agya mu fie hɔ, na spirit baako bi aba, wɔhyɛ atadeɛ up and down black, na wɔhyɛ ne kyɛ. Wɔn de me akɔ wura asɔndɛm bɔ mpaeɛ, asɔfo wɔ agyina me so bɔ mpaeɛ ma me, oo. Spirit no deɛ ɔyɛ ara na ɔyɛ. Ɔhu biribi te sɛ hyɛn hyɛnhyɛn paa gu me ho sɛ memfiri hɔ nkɔ. Na deɛ wɔyɛ deɛ wɔn ntumi nyɛ me hwee, wɔn ntumi nyɛ hwee. Ɔmo bɔ din Jesus Christ no. Ɛgya. Ɛgya ɔboa. Ɛgya. Tumi tumi nyinaa wura. Ɛgya. Ɔse yɛma num yɛ hɔ nyinaa ɛmɔ din Jesus no. Ɛgya. Ɛna ɔse. Ɛgya yi. Oh, Mesi Jesus no. Ɛgya ah. Jesus ɛyi no. Ɛdin ne ɛbɔ no Jesus Jesus no. Mm. Mɛka kakra sɛ. Mm. Sɛ honhom mɛha wo a. Mm. Ɛnea mesɛ wobɔ Jesus na ɛkɔ. Na sɛ honhom mu ɛha wo paa sɛ wɔha wo a. Papa, sɛ me ada hwɛ. Ɛnyɛ bonsam yi na ɛha yɛ a yɛbɔ ne din Jesus yi a ɔsɛ yɛ. Hwɛ, wonim wonim yɛne bere abere pɛ sɛ tu bonsam so saa ɔn. Papa. Wonim dɔm a wɔ ɔsɛ sɛ meka sɛ wɔwɔ asɔre dɛm yɛbɔ din Jesus sɛ bɛtutu ahombɔne ato atwene no. Hwɛ, sɛ nka yɛbɔ Jesus no na yɛsɛ Jesus no ahohombɔne bi aba wo so w'ani kɔsua hu wɔn. Wɔn ne wo renante, wokɔ a wokɔ, wokɔ a wɔn de wokɔ, woba a wɔn de woba. Na sɛ wose sɛ yɛhunu yɛbɔ Jesus no na sɛ Jesus no ɛbɛma ahonhom bɔne no atutu afiri wo ankasa wo ho akɔ a, me me deɛ deɛ mebɔɔ bi nanso ankɔ. Wobɔ di Jesus na ankɔ? Ah, agya, mebɔɔ bi, mebɔɔ Jesus no bi. Na meka sɛ Jesus no, ɛmɛ sɛ ɛwɔ mmerɛ bi a wobɔ saa Jesus no a saa nneɛma no kɔ. Na saa mmerɛ no wo a wobɛbɔ Jesus no wonni wonni ani. Wonni ani sɛ bia wowɔ ani a wode bɛyɛ biribi sɛ bia sei na wowɔ ani paa deɛ a papa me me deɛ ɛbɛha me deɛ infact na mete dan mu koraa ɛdan na mete mu akonta dan wasi koraa mete hɔ no ɛdan woka wɔn ho a ɛdan tumi woso sɛ deɛ ebu agu na ma so pila mu asi pila wɔ na ma so pila mu sɛ mema dan no ebu mu ɛgya ɛwoso saa ɛwoso saa ɛwoso saa me mu mu ɛ sɛ me mu mu dan no mu na wɔn wɔn tumi ka sɛ na me Jesus na me bɔ ne din no Wɔn koraa na wɔn wɔ hɔ koraa Jesus na wɔn koraa wɔn ni no wɔn tumi ka kyerɛ mi saa. Sɛ deɛ Jesus Jesus na wɔn wɔ hɔ no Jesus na wɔn wɔ hɔ no Jesus na mi bu ne din no wɔn koraa wɔn nim Jesus no mɛ bɔ din na mɛ mu Nyankopɔn din wɔn na bɔ adeɛ. Nyankoropɔn. Nyankopɔn mɛ mu ne din mɔ mpa yɛ na wɔn na bɔ adeɛ saa asɛm na honhom tumi ka kyerɛ mi sɛ mɛ bɔ mpa yɛ a mɛ mu Nyankopɔn na ɔbɔ ɔsoro ne asase ne din. A a yɛfrɛ no sɛ. Me Nyankopɔn wɔn a wɔn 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 sɛ mɛ mu Nyankopɔn mɛ nka sɛ Nyankopɔn ɔbɔ ɔsoro ne asase mɛ mu din na mɛ fa mɔ mpa yɛ na Jesus no deɛ wɔn wɔn mfa ne ho. Yɛnhwɛ adeɛ, ɔse ɔmo taataa, ɔmo haw, kyenkyen ɔmo pɛ sɛ ɔmo bɛn wo. Ɔmo bɛn wo, ɔmo se ɔmo haw, ɔmo ane, ɔmo, ɔmo, ɛdeɛn nti na ɔmo ɛba wo nkyɛn? Meda ase agya. Ɔmo amaneɛ ne sɛn? Ɛɛ, me, adeɛ a ahase no, me meka sɛ medii kan hunuiɛ no, na mampae mua no, na akyire yi no, foforɔ no ɛresan ba no, ɛɛ, menkɔɔ obi hɔ sɛ ɔmmoa me sɛ ɔmma me tumi bi na memfa nyɛ adwuma. Na sɛ meda hɔ na ade korɔ no apue me so prɛko pɛ, na ɛba so so a, na mentumi ne wɔn nkasa, memmusa wɔn hwee. Ɛno nti, mantumi anhunu sɛ ba a wɔreba no de ade na wɔreba abɛyɛ. Na baako bi na ɛka asɛm bi kyerɛ me sɛ, wɔno na yɛayi no sɛ ɔmmɛhwɛ me so. Saa barima bi na ɔwɔ yɛn kurom, wawu. Wɔn na yɛayi no sɛ ɔmmɛhwɛ me soɔ. Ei! Ɛna mesɛ, ah, Na bɛrima no ɔno wawu no. Wawu wɔ ne ne voice pɛpɛpɛ. Ne pictures. Sɛ ɔno na ɛbɛhwɛ wo so. Wɔn na me ɛyɛ me maame nom ne me nana nom de nam ahyɛ ne nsa sɛ ɔno nhwɛ me so na baabi a mekɔ biara no ɔmfa me nkɔ. Na me sɛ ah wo ne hwan? Me nso ma me voice no mehu yɛ no mahu saa nipa no. Enti mekɔ ne fie koraa ɛkɔ busaa no baabi a owu yɛ ɔmo kɔ sie no sɛ nka ɔmo bɛhunu a nka mekɔ ne na so ɛkɔ tɔɔ sɛ nso sɛ ɛdeɛ bɛn na mede bɛkɔ sɛ wɔyere bi na mede bɛkɔ hɔ a nka mede bɛkɔ saa na no so. Makɔ bɔ mpaeɛ aka akyerɛ no sɛ Te a wɔteetee me no, wɔmfiri me so na menya m'asomdwoeɛ. Enti asɛm a ɔno san kaeɛ ne sɛ, Me deɛ mepɛ koraa a, atɛmdidie koraa a, me deɛ menka sɛ kwasea kwasea, ɔno deɛ ɔmfa, ɔmfa me ho. Deɛ ayi ne sɛ ɔmmɛhwɛ me so no deɛ, wɔbɛhwɛ me so kɔpem mmerɛ a. Enti sɛ biribi saa no reba me so a, deɛ ɛfiri soro no reba a, ne deɛ ɛfiri fam reba a, ne deɛ wɔbɛpue afiri dwa mu reba a, na sɛ ɔwɔ baabi a, wɔde hwim ma asɛ wɔsensɛn me so. Wɔba a, wɔnam fam Wɔn nam boɔ ho anaasɛ wɔn yɛ gyaframa. Agya dase. Ebi ba a, wɔn nam dan ho. Ebi ba nso a, wɔn de sui, wɔn nam fam. Hwii na wɔn bɔ awura hɔ. Ebi ba a, wɔn nam soro, wɔn sensɛn soro, wɔn wɔ soro saa. Wɔn sensɛn soro. Wɔn sensɛn mframa mu. Mframa mu. Eti wɔn kasa so a, mete. Wote ne. Normal anaasɛ wote ne. Mete no normal sɛ yia sɛdeɛ me ne wo kasa yi ara. Wow. Mete no normal sɛ me ne wo kasa yi ara. Enti mmerɛ a mɛte saa normal no, enti saa panyin kɛseɛ bi baeɛ, ɔbaeɛ no, ntoma a watutu a wɔde te soro hɔ no, asɛm a ɔteam ka kyerɛ me sɛ, me, efi tantan wei na metim. Saa asɛm na papa no ka kyerɛ me no, me nana mo fie no, ɔsɛ efi tantan wei na metim. Asɛm a ɔsan kaeɛ sɛ ne yere wɔ fie ha. Na mese saa. Ok na agya sɛ ɔmo tumi bie biribi sɛ ayi ase speaker koraa no a yɛbɔ no esua. Mm. Agya nyɛ yize o. Ɔmo tie nnwom. Hwɛ ɔmo bie fidie paa ma me a mehunu sɛ afidie ɔmo abie kasa a ɔmo kasa no ɛbɔ mu na ɔmo ka sɛ ɔmo de biribi adom bi ɛrebrɛ me a akwankyerɛ no bɛbrɛ me o. Mɛfa no easy sɛ ɔmo bɛyɛ no nketenkete. Enti emu hɔ no ara no a papa no kaa sɛ efitantan wei na mete mu no na me sɛ o mene baabi akɔ. Wotumi ne no di nkɔmmɔ saa? Ɛna mekae, mese, Woaka me na menni baabi akɔ. Wotumi bisa wɔn, ebi din de sɛn, na wɔn nso so dwumadi a wɔbɛdi amoa wo ne sɛn? Meda ase. Edin a wɔbɔ deɛ, wɔbɔ no te sɛ nnipa tebea din ara. Wɔmmɔ spirit, spirit. Nti ebinom din de sɛn? Ɛ, ebi wɔ hɔ a yɛfrɛ no Yaa. Ebi de Yaa. Ebi de Yaa. Me yere Yaa, hwɛ, bra fie, mempɛ nsɛm biara, nkɔyɛ obiara amaneɛ, nkɔfa asɛm mmɛto me so, yere Yaa, nkwadaa no wɔ fie, nkɔ papa no bio. Wote na meka o yere yaa. Ebi de yaa. Aha. Wɔn bɔ din bi yaa. Ah. Na bia nkramofoɔ din no, nkramofoɔ din no. Mala Musa. Mala Musa wom. Mala Musa wom na Musa Musa yɛbɔ Musa bi nko ara so din. Ne yɛabɔ Nana Musa. Saa din na Musa akɔyɛ mmiɛnsa. Wɔn ba wɔn na wɔn dɔm na ɛba anaasɛ. Wɔn ba wɔn na wɔn dɔm na wɔn dɔm na wɔn de ba no. Wɔn ba a me cross bar curtains no. Ɛnum na wɔn tetareɛ. Nketenkete nketenkete anaa akɛse akɛse. Ebi soso agya ebi pia a ɛnyɛ easy o. Ebi pia baako bi bi hɔ a ne kɛseɛ bɛyɛ sɛ bɛyɛ bɛyɛ mmiɛnsa. A wayere, okuta dɔsɔ anaasɛ okuta peaw. Ɛyɛ wɔn ba a saa no wɔn wɔn nkramofoɔ no saa no wɔn ba wɔn wɔn nkura biribiara na wɔn ba fie hɔ no wɔn abɛwura dan mu hɔ no ɛna deɛ ɔredi wɔn no ɔbɛyɛ kyanti bi akyanteɛ sɛ sekan bɛpia firi baabi abɛkura wɔn. Agya, bi wɔ hɔ a, carpet no sei no, wobɛhu sɛ, mɛhu sɛ obi apue wɔ carpet no ase, na wabɛda carpet no so, na ɔkura tuo ketewa, na ɔkura sika knife, sɛ ɛbɛyɛ a wɔde bɛba me so no, bɛbɛhunahuna me. Enti, ɛkɔ a, wɔyɛ me saa nneɛma no nyinaa so, na sɛ ɛkɔ a, asɛm a wɔka ne sɛ, yɛreba abɛhunahuna wo, ama wo koko, anaasɛ wɔayi, woayɛ bold wɔ saa ade no a ɛreba wo so no. Enti sɛ wɔba a, na wɔbɛsam dan ho saa no wie a, Nkramofo no di kan na spirit ahodoɔ nso so toa so. Enti sɛ ɛba saa no a, na maame bi wom ne papa bi na ɔyi tuo na ɔde ama bi a nkramofoɔ no. Nti ɔde ma nkramoni no a, nkramoni no deɛ ɔdi kan no, asɛm a ɔno ɔka kyerɛ maame no sɛ anaa papa no sɛ, yɛ deɛ yɛyi mempɛkɛ, yɛ deɛ yɛnkum nipa. Na ɔwura dan no ho. Hwɛ ahonhom ba a wɔnam ɛdan ho sei. Me ba, yɛwɔ sunsum, yɛwɔ honhom. Yeah. Sunsum ne honhom no, wɔn te sɛn? Sunsum no mu yɛ light. Sunsum no, emu yɛ light. Me obiara nkyerɛɛ me. Na sɛdeɛ wɔn si baa me me so huu no no, na mehu sɛ wei yɛ sunsum. Ɛna saa nne no a ɛkasa no, ɔtumi baa hɔ sɛ, mepɛ sunsum akɔyɛ m'adeɛ. Mepɛ sunsum akɔyɛ m'adeɛ. Enti sunsum no ba a, metumi hu sɛ ne mu yɛ light. Na honhom no nso ba a, ɔno wotumi hu sɛ ne mu odu kakraa bi. Ɔyɛ fea koraa no a, wotumi hu sɛ ɛte sɛ bi a sei. Ɛhɛn, na ogyina hɔ. Ɛhɛn. Na sɛ sunsum no deɛ ɔba a, ɔfa dan no ho a, na ɔtare dan no ho. Ɛso ɔkasa sɛ nnipa ɛrekasa ɛma me mete. Wonyini sɛ baabi a na wo dan wɔ yi anaa baabi a w'akura no wɔ no, ɛyɛ nsamampom anaasɛ wɔakum nipa bi mmerɛ bi a atwa mu na wakɔtena mu. Ok, meda ase. Eh, deɛ ɛwɔ ne sɛ, yɛn nana mo kɔɔ ɛhɔ kɔtenaeɛ no, yɛsɛ baabi hɔ na wɔgu bɔɔla sumina. Ah! Wɔgu sumina hɔ saa, saa side hɔ. Enti wɔn kɔnyaa hɔ no, wɔn yɛ hɔ nyinaa kama. Ɛna kyerɛ sɛ, nti toro bi koraa wobɛtu ɛnɛ, wobɛtu ɛɛ sekan bɛwɔ fam koraa bɛkɔ fam kakra no, nti wɔn sɛ hɔ asase no so yɛ tum. Ɛhɔ yɛ tum. Enti ɛsɛ sɛ ɛdan afa hɔ nyinaa ahyia. Ma yɛn nananom asisi, mpanimfoɔ no wɔn baeɛ deɛ wɔn asisi ɛdan afa hɔ nyinaa. Na ɛhɔ bɛn Samampɔn? Okay, Samampɔn ɛwɔ hɔ deɛ na ɛmmɛn ne saa. Do nyini sɛ ɛyɛ nsamanfoɔ ɛna ɛdɔ wo ɛna wɔn bɛn wo sɛ wɔn no bɛtumi de adi dwuma wɔ asase yi so? Meda ase. Ɛno mmom na na meka sɛ panyin no a mehyia no kuro no mfimfini hɔ anɔpa bɛyɛ sɛ nondu no, mekɔɔ sɔfo no a ɔbɔ mpaeɛ no maa me no, ɛna mesan kɔɔ sɔfo baako hɔ na ɔno nso bɔɔ mpaeɛ maa me. Enti mefiri sɔfoɔ no ɛreba na madi kan koraa akɔ hospital sɛ wɔn de me kɔ hospital sɛ meyare. Enti mekɔeɛ a mekɔhuu saa pin mmienu bi a ɛtuatua mpoma ho no, na meka kyerɛ wɔn sɛ menna, na meda a saa pin no ba bɛwowɔ me no. Ɛna mesan sɔre firi hɔ na me bra baako de me faa baabi. Nti yɛfaeɛ no mekɔwuraa Samampong mu kɔ Tiasi kwan mu. Nti mekɔ Tiasi kwan mu koraa mete hwee Samampong na mesɔre saa me nan saa menya me nan abɔ o. Nti hɔ ara no yɛkɔhuu sɔfo no a mesan aba no ɛna mebɛhyiaa saa ahonhom mmienu a meka sɛ kurom hɔ, kuro no mfimfini hɔ pɛɛ. Ɛna bɛrima no di kan na ɔbaa no to no soɔ. Nti bɛrima no to nneɛma bi te sɛ nnadoa bebree na ɛtra me na ɛtra me na ɛtra me na ɛtra me. Nti baako pɛ bi a ɛbɛwɔ me ho baabi no a ɛso buiɛ no, ɛhɔ na me ho baa me ho so sɛ me ho twoo me. Nti asɛm a mekaeɛ sɛ, ah, na adeɛ yi a ɛbaeɛ na ama me ho adwo ansa na mekɔ hospital hɔ akɔ akɔka kyerɛ dɔktafoɔ no sɛ biribi awɔ me nti ɔmo nhwɛ. Ɛna ɔmo sɛ, ei, na wodeɛ ɛbɛyɛ dɛ yɛhu. Na mese saa. Na ɔsɛ bɛdane nhwɛ ansa na metumi akɔda hospital hɔ ama ɔmo ahwɛ me. Meda sɔre na mehu mfifire dɛ na ɛnyɛ. Meda hɔ nyina na adeɛ bi te sɛ chain ɛtete firi soro ɛgugu me so. Tete firi soro bɛgu me so. Ɛsɛ deɛ saa adeɛ no wɔ me no, mansuro biribiara bio. Up to now. Nyɛ no koraa up to now. Nti ɛno baeɛ saa da no a me mantumi anna mesan kɔɛ a mekɔ akɔda hɔ no a me mesɔre deɛ na afei na afei me ho atɔ me. Nti ɛfiri hɔ no a mesan bɛɛ fie di bɛyɛ sɛ week no na afei no yɛyi wei kyerɛ me a yɛyi wei akyerɛ me. Aduane koraa na me sister bɛma me a medi a gye sɛ medi no ntɛm nyɛ saa a wɔbɛdandan aduane no ama aduane no ayɛ ye. Masɔre koraa bi a sɛbe mprɛ aduasa mekɔ gyananbea so no mekoto gyananbea nso a na gyananbea no emu him sei na ɛhim saa na ɛhim saa. Ɛso yɛ saa na matintim sɛ mɛtumi agyina pim na matumi ayɛ deɛ ɛsɛ meyɛ biara. Nti mewie na mesɔre yɛ na mekɔ a na mahu sɛ ahonhom no ebi adi kan wɔ m'anim na ebi nso adi kan ebi nso aka m'akyi na sɛ mekɔ. Na wɔn wɛn wo. Wɔn wɛn me. Nti saa panyin no a ɔtoo adeɛ no a ɛbɛwɔɔ meɛ no, ɛwɔ mu ara na ade no akanyan ne ho. Ɛkanyan ne ho a na waba. Da de no ɔde ade no ba da no ara ɔka ɛho nsɛm kyerɛ me sɛ sei ne yɛfrɛ no sei ne yɛfrɛ no sei ne yɛfrɛ no sei ne yɛfrɛ no. A yɛfrɛ no sɛn? Nti saa di saa di no. Ara ɔmo wɔ ha anaa? Oh, mesi baabi a mɛkɔ bia ɔmo ka me ho. Ɛnti ɔso mɛmu ne din. Oh, ɔno deɛ ɔntumi nkasa ma memu din. Sɛ ɔkasa a mete. Mede no kɔɔ baabi. Ɛnti yɛfrɛ no sɛn? Mebo, mekɔɔ baabi mekɔɔ baabi a mekɔbu saa na nsɛm kɔɔ baabi a mekɔbu saa ɛho ayi no. Saa spirit no. Maame na mekɔɔ no kan mu amoni din mhm. sɛ spirit bi haw pa no spirit no ɔhaw no ɔyɛ bɛrima mhm. ɛna spirit odi kan bɛhaa me a ɔkaa sɛ menkɔ asɔre no mhm. ɔno yɛ ɔbaa ansa na papa yi ba nti na saa spirit no mmienu a me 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 mepɛ sɛ mehu wɔn no wei akeka sɛ ɔyɛ ɔbaa ɛna maame nso so aka sɛ ɔyɛ bɛrima na wɔn pie firi nnua mu ɛna ɛba na wo nananom nsamanfoɔ nyinaa ka wo ho ɛne ahonhom ahodoɔ te mma ɔno ankasa ɛna ɛreba wo soɔ. Enti neɛ yere wo ho na bɔ mpaeɛ na hwɛ. Na why? Saa panyin no, edin a na ɔbɔ no a ɔka kyerɛ me no a wɔse yɛfrɛ no saa Adade no. Adade. Adade. Enti ɔkaeɛ no na mese ah Adade koraa deɛ obi abɔ bi din wɔ ɛdwo so sɛ ɔkum Adade. Ae ɛɛ ɛɛ ɔwɔ ɛyɛ Fumesua Adade kɔnfoɔ ɛɛ Adade bɔ mmɔden ara sɛ mɛte wo nka Kofi Asubɔnten nie wowɔ Fumesua wowura kuro no mu a Woyɛ branch sɛ no nsa bonkum so. Wokɔ no kakraa bi a, dua kumaa bi si ɛhɔ ansa na wakɔ baabi a wɔhini nsuo no. Aha, hɔ na adade kɔmfoɔ no wɔ. Aha, na yɛmfa wo dwumadie wei nsi ase o, na yɛma afrɛfoɔ no mmam bi. Ɛɛ, kraman, ɔse dompe ɛden a, ɔtutu fam na ɔde hyɛ hɔ a, ɔnim sɛ daakye bi ɛbɛyɛ dɛ, ɛbɛyɛ mmerɛ. Ɛɛ, dasɛnɛ, mɛsan ahyia wo na yɛatoa so wɔ hɔ. Nti, adade, ɛyɛ saman a ɔdi kan anaasɛ tumi a ɔpue yi, ɔse yɛfrɛ no adade. Nyɛ ne saa? Abusua, Ɛyɛ me papa, me deɛ mefrɛ no the old man, Agya Marfo na ɔte ne nka no, ɔsɛ ofiti ne mmɔfrasɛm nyinaa na ɔkɔhu ɛyɛ ahonhom, ebi yɛ abɔfoɔ, ebi yɛ nananom, ebi nso yɛ nsamanfoɔ na ɔde bɛhyia wɔn. Ne nyinaa yɛ sɛ wɔbɔɔ ne hu kyerɛɛ no sɛ daabi, ɛnyɛ hu na yɛbɔ bɔ, yɛpɛ sɛ ɔkoma yɛ duru, yɛne wo nenanteɛ because yɛyii sɛ yɛbɛwɛn wo, na dwumadie bi wɔ hɔ a ɔsɛ yɛde wo du, anaa yɛde wo di wɔ yɛ Asanteman mu yi a, Ghana man mu yi a, anaasɛ wiase man mu yi a. Na ɛno na makɔfa no aba sɛ saa yɛ wiase na ɔkwa. Nnipa da sɛ ne wɔn wɔ asetena mu a yɛne wɔn nam mu a, sɛbi wɔn bae wɔ nkrabea bi a sɛbi wɔn bɛsom yɛ. Na wɔ sɛ ɔreka ne nyinaa no, ebi firi nnua mu, ebi firi ɛyɛ dan ho na ɛba, ebi firi asase, ebi yɛ nkramofoɔ, ebi nso firi ɛyɛ asamado na epue bae a wɔn ne no bɛdidi nkɔmmɔ. Abusua, ne nsɛm a ɔka yi, wofa no sɛn? Ɛte saa wɔ yɛn asetena mu. Sɛ yɛbɛwo nipa dasani na ɔbɛba na ɔne ahonhom na ɛnante na yɛwɛn no na wo deɛ ɔda hɔ a yɛnwɛn wo sɛ amaneɛ ne ka ɛsom wo no ei Ghana hɛɛ ebi anya no fo ebi wɔn tumi brɛ sika ana. Nana sika wɔn se mea menyɛ m'adwuma ɛna na meka sɛ sika asetena no ɛɛdene papa no a meka sɛ adade no ɔna baa me dɛm a ɔbɛhyɛ me sum me sum yɛ da hɔ no na ne picture no asan abɛda so na ɔka kyerɛ me sɛ adeɛ kye a. Memmɛgye sika 20 million Ɛfa na kɔ memfa adwuma. nkɔtotɔ nneɛma a mede bɛtena ase. Ɔmo de fisika sika. Wɔse memmɛgye sika o. Mesɛ ɔmo de fisika sika. Dabi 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 dabi. Ayɛ ka. Yɛnkɔ afrɛfoɔ no hɔ ɛ na yɛne wɔn twetwe nkɔmmɔ kakra. Wate ase? Na wo nsɛm deɛ, ɛmu ɔwerɛ. Hello, ɔpanyin, wo din ne baabi a wokasa firi? Hello? Yes sir, meba kyɛ ma ɔno se kakra ma mo wae, ɔdaroma. 0205 500 215 wo so bɛtumi aba dwumadie so ewiase na ɔkɔ dwumadie ɛna ogu so a wotie no agya Mafo David ɛwɔ efiase ɛne twetwe nkɔmmɔ ɛfa ɛyɛ kwan ɛfa so hyia abɔfoɔ ne ne nananom mpanimfoɔ nnua tumi asase mu tumi ɛne ewiem tumi a ewie bere mu no kusuwa no ɔmo nanteɛ Wo nso so w'adwene kyerɛ wo sɛn? Sɛ ne nsɛm a ɔka no, ebi ato wo pɛn, anaasɛ wowɔ ɔhaw bi, amanneɛ bi, wo nso wobɛtumi de wo deɛ aba berɛ a wofrɛ 0205 500 215. Wo nso wobɛtumi aba dwumadie so. Eh, akora, yɛhwɛ adeɛ wɔ ha sei. Tumi no atumi adan no, ɛno mu dɔɔso, ewiem deɛ, eh, fam anaasɛ asase yi mu deɛ, nnua mu deɛ, deɛ pa na ɛpanyini. Ok, deɛ nka medii kan huu no a ɔpuee wɔ yɛn kuraase hɔ no, ɔno ne Musa no. Musa no. Ɔno na medii kan huu no. Nafa so te sɛn? Na ansa na ɔbɛka no, gyina so. Hello? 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 Yes, sir. Good evening, sir. Good evening. Mepatwa twom firi ɛyɛ o TV no ne yɛn kasa. Good evening. Good evening. Good evening. Favours yini firi so, yini firi so, yini firi so. Ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛtie afutuo. Wei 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 ɔmpɛ sɛ ɔdɔ bɛba me ne ne mmienu ntam. 0205 500 215 0205 500 215. Hello. Ɔntumi anyina so. Papa, ɔyɛ tenten gram, wohu no, n'anim te sɛn? Okay. N'anim yɛ gyasrama. Dabi. N'anim ɛyɛ obi a ɔyɛ oluma, n'abɔdwe sɛ afu. Ɔyɛ nice man. Fɛ deɛ ne ho fɛ. Na ɔnyɛ obi a wɔso. Gyina so ma me. Hello. Hello. Good evening. Pacho odi ni baabi ɔfiri. Yes sir, pacho twe firi otv no ne yɛn kasa wae. Odi ni baabi ɔkasa firi. Hello. Papa me pacho ma so odin ne baabi ɔkasa firi. Me pacho me kasa fi Sakra Ondo. Sakra Ondo papa. Pacho oso wadwen kyerɛ. Ah, nea wɔka nyinaa emu edu mmere bi wɔ hɔ a ɛyɛ nokorɛ sɛ otu hɔ kyerɛ nkurɔfoɔ wɔ abɔnten ne mu koraa otu hɔ kyerɛ me ɛne nti aberɛ biara mema no mfatoho bebrebe sɛ wɔsɔ bɛyɛ biribiara bɛkɔ kama sɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔfa problem biara mmrɛ no ɛne nti aberɛ nyinaa mekɔ so ne no di nkɔmmɔ sɛ ɛbɛyɛ a biribiara bɛkɔ asomdwoeɛ mu na ɛbɛte sɛ ɔde aduru hɔ nom a waka ho asɛm. Enti na bere biara ɔtaa ka ho asɛm paa. Mate, meda ase sɛ ɔso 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 ebi aba so. 0205 5002 afa wo nso bɛtumi aba so. Papa ɔso nsɛm a ɔka no ebi nso ato no pɛn. Na ɛba a ɔde to nyinaa nso ɔtumi hu ɛyɛ mpanimfoɔ ne ahom bi. Na Musa no baeɛ no, ɔsɛ ɔtenten grammɔ, ɔkuta asɔ anaasɛ ɔkuta hello? Hello? Bɛbɛtɔ bɔkɔ. Patɔ bi mo firi ATV ne nkasa. Meda ase. Na mpɛ sɛ mebisa sɛ ahom no wotumi de boa amanfoɔ pɛ ba ɛm sɛ baabi a wɔn dede wɔ hɔ ɛm sɛ ɔkɔ asɔre dɛm ɛm sɛ masalakyi na ɛwɔ hɔ no. Eti Musa no otumi busaa n'ase sɛ ofiri akyirikyiri ofiri abusua mu na wankasa kasa no. Ee famous. Hello. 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 Yeah, maame. Oh, fantastic. Wodi ni baabi ɔkasa firi. Mekasa firi yɛ asesa. Mede Chewa. Chewa. Yeah. Chewa, pacho so fa adwen kyerɛ brɛ na yɛnkɔ anim. Oh, Chewa. Chewa ma wo so na ɛnkɔ anim ɔdaroma. Oh, wantumi anyina so. Ma memfa me last call na yɛmfa ɛyɛ afrɛfoɔ no nsuo na sɛ ɛɛ course no ɛmmoa me. Course no mmoa me sesei. 0205 500 215 Ewiase na ɔkwa dwumadie ɛna yɛgu so a yɛdi no. Hyɛ no nso, dwumadie wei ɛfa YouTube wɔ Asubɔnten TV, saa nso na Asuoba ɛwɔ YouTube no ara so. Kofi Asubɔnten ɛwɔ Facebook, wobɛnya no live. Na wo nso so wode w'adwenkyerɛ ɛba YouTube hɔ, subscribe na hyɛ ma afoforɔ nso so nhwɛ bi na wohu sɛ wiase ɛnyɛ easy sɛ bi ɛnto wo a anaa wo ne ahɔho bi nante a na wobɛhu sɛ yes wiase no ɛna wɔkɔ a. Hello, wo din ne baabi a wokasa firi? Ah, ɛna hello hello yes sir. Hello. Papa mpatwɔ din baabi a wokasa firi? Mepakyɛw, mekasa fi Kotokuo mu. Yɛfrɛ me Akua. Ɔba Akua. Mehyira mepakyɛw mema. Papa. Mepakyɛw, w'adwenkyerɛ, yɛnkɔ anim. Mepakyɛw. Mepakyɛw, asɛm no a woka no, ɛyɛ nokorɛ paa. Adeɛ no a woka no, ɛyɛ nokorɛ paa. Ɛba a, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛsi nneɛma akɛseɛ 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 paa. Na wo ebi ato pɛn anaasɛ w'abusuani no no? Mepakyɛw sɛ? Ebi ato pɛn anaa papa yi wonim no, w'abusuani no no? Uh-oh, wantumi anyina so. Ah, ana wo ɛyɛ wo nsamanfoɔ yi bi na ɛfrɛfrɛ anaa? Dabi. Eh, papa wonya sure? Eh, dabi, ɛma saa da. Saa. Ɛma saa da. Nyɛ ɔsamanfoɔ no bi ɔn. Ɔmo ntumi nyɛ saa. All right. Nti yɛhwɛ adeɛ Musa aba. Eh, wotumi ne ɔma nante eh, mfie sɛn ni? Oh, ɛbɛ nan yɛ me ya almost bɛyɛ sɛ 14 years mu ni. Nti ahom 14 years. 14 years no na me ne ɔma nante saa bɛpem saa bere. Wow! I see. Ɛna ɔhwɛ ɛyɛ mafidie yi nso ama me mo aha gyamafo nɔmba no no. Na yɛhwɛ adeɛ. Wote nom nante ogu so ne wɔn didi nkɔmmɔ naa no. Botae bɛɛ paa nti ɛna wɔn sɛ wɔn ne wo nante. Ɛyɛ sɛ wɔn bɛhwɛ wo so anaasɛ ɛyɛ nipa dasani ayaresɛm wɔn mmoa dwumadie bi da hɔ nti na wɔn sɛ bra. Ok, medase paa. Deɛ ɛwɔ ne sɛ, tam a saa nneɛma no baeɛ no a me mebu no gyangyan na menhunu ade koro no nti no na menya boafoɔ sɛ ɔbɛtumi aso mu ama matumi agyina no. Na me nua mmaa nom no ɔhyɛ sɛ wɔn brɛ wɔ me ho ne me wɔfaase nom ɛsɛ sɛ wɔn brɛ wɔ me ho. Na kyerɛ sɛ deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ ade no ɛnka nkyerɛ me sɛ bi a sei. Nti last day na mewɔ hɔ na Ɛnne baako na meka sɛ ɔba a ɔsɛ yɛfrɛ no Yaa no. Ɛka kyerɛ ah, ɔka kyerɛ ɔka kyerɛ me sɛ me sɛ manya asase bi na mekɔtena so a memmɔ apata mhm. nsi so. Mhm. Ɛna bɛrima baako a ɔka ho nso ka kyerɛ me sɛ adwuma na meyɛ no nyɛ no na meba bɛyɛ. Saa mmerɛ meyɛ ɛɛ eh, kente. Kente. Ya ɔka kyerɛ me sɛ nyɛ no na meba bɛyɛ. Mm. Nti ɔka yɛ no na mante aseɛ. Nti ɔka saa asɛm yɛ no ah na wei de asɛm na ɔbɛka yi. Enti mewɔ hɔ no ara, ɛnna saa panyin a meka sɛ yɛfrɛ no Adade no, ɔka kyerɛɛ me sɛ menkɔ memmra Kumasi, Fox FM panyin bi wɔ hɔ tɔn nnuro, na memmra papa no hɔ. Adade no? Adade no asɛm a ɔka kyerɛɛ me. Na ɔno yɛ ne Fox FM? Ɛda so na wɔn nenam. Enti panyin no ka kyerɛɛ me no, mankɔ. Metena hɔ ara ma no di bɛyɛ sɛ 3 months na mesɛ okay, ade no asan aba nti mɛkɔ akɔ akɔhwɛ sɛ nokorɛ a. Agya metu anamɔ na hɔ koraa fo so afei koraa na menkɔ da busabusa na mede kɔkɔhu no hɔ. Nti mekɔɛ na panyini no, panyini bi te hɔ paa a ɔtɔn aduro. Wɔtete nhaban ne nneɛma bi. Na mekɔɛ na mekɔkyea no na mesɛ panyini mpakyɛw o. Yɛ na mete noise bi na menhunu ade korɔ. Na ma mate wo din na meba abɛpɛ wo. Ɛna ɔsɛ hwan na ɛka kyerɛ no na me so ɛdin na sɛ ma ɛyɛ radio so na metee fɔf so ya na metee no a mede ba bɛpɛ wɔ. Nti na panyin ka na ɔka maa me kɔɛ no mekɔɛ na panyin nso panyin abasiriwa ɛte hɔ so saa pɛpɛpɛ. Nti meka kyerɛ papa na papa no sɛ aberanteɛ anwummerɛ ɔpon a ɔbɛkɔ du nkwaw nti ɔbɛfiri ɔbɛdi nansa sɛ wɔ hɔ nti ɔba a ɔbɛte aduro. Gyina so na memfrɛ Kɔmfo Adade. Adade, good evening. Wadaroma, fa kyɛ me sɛ mammɔ amanneɛ ansa na mede wokɔ TV so. Seesei a wowɔ TV so live wɔ Kumawu TV. Na me ne papa bi twetwe nkɔmmɔ. Na ne nkɔmmɔdie no mu nyinaa ne sɛ yɛwoo no no, ɔdi kan hu bɔfoɔ. Bɔfoɔ no mu no, ɔne bɔfoɔ hyɛ ase di nkɔmmɔ at the age of 8 years. Na na ne maame yɛ sunsumsɔreni. Na emu no mu na ahonhom no hyɛ ase apiapia na ɔse wɔne adadeɛ abɛhyia. Na adadeɛ nso yɛ ɛyɛ tumi a ɔwɔ hɔ. Na ɔyɛ sɛ nka ɔmmra wo nkyɛn na ɔnim wo nkyɛn. Nam sɛ me nua no, mɛfrɛ wo sɛ wowɔ kɔnf wowɔ tumi bi a yɛfrɛ no adade a wode di ɛyɛ dwumadie wɔ ɛyɛ fum so a, na sɛn na ɛsi teɛ? Na papa yi ba a wobɛtumi aboa no. Meda ase. Ɛɛ, adade deɛ sɛ ɔyɛ. bosom kɛse a ɔwɔ Asanteman mu ha a osi Fumesa a yɛde no yɛ adwuma. Enti sɛ ɔse adade de no yɛ adwuma deɛ a, na sɛ ɔbɛba a, ɔba a yɛbɛboa no ama sɛ tumi no ɔpɛ sɛ ɔde yɛ adwuma na ɔpɛ sɛ tumi no mma ne nkyɛn a, yɛbɛboa no ama no asan. Sɛ ɔpɛ sɛ ɔne adade nam a, yɛne no bɛkasa na ɔne no anam. Obi bɛbisa sɛ adade no n'abosuo ɔte sɛn, ne dwumadie ne sɛn wɔ Asanteman mu yi a? Ɔyɛ ɔkofoɔ anaasɛ ɔyɛ baatan a awieeɛ berɛ mu no ɛɛ ɔgye ɛyɛ awoɔ anaasɛ ɔgye deɛn si Asanteman? Adade yɛ bosom a ɔyɛ ɔbaatan baa ɔsan yɛ bɔfoɔ. Adade ɔdanedane. Adade ani yɛ den baa n'ani so wɔ fam. Deɛ ama n'ani wɔ fam ne sɛ woyɛ ade a ɔde n'ani ara bɛhwɛ wo, na ɛba sɛ ɔredi wo awu nso a, ɔbɛdi wo awu paa. Ɛna ɔfa no tuo sɛ ɔde reba wo so a, wodwa atoa sɛ deɛ koraa no a, ɔngyaa wo. But sɛ wo ne no nam na ɔde n'ani hwɛ wo, ɔde n'ani hwɛ wo a, nti na yɛse ɔyɛ ɔbaatan sɛ woyɛ ade a ɔde n'ani bɛhwɛ wo ara na ɔfa no tuo a, ɔbɛdi wo awu. Obetumi ahyɛ w'ase nyinaa. Saa, obetumi ahyɛ w'ase nyinaa. Na mmerɛ bɛn na yɛbɛnya wo na wo ne papa yi ahyia wɔ TV so, Ɔdaroma, na mmoa bɛn nso na obetumi de aboa no ama me na wafa no tuma pɛ afiri a so aboa afoforɔ? Seesei a me ne mo rekasa yi, Adade rebedi afahyɛ. Ei! Afe biara yɛyɛ n'afahyɛ de ma no, ɔto ne sa. Enti seesei mentumi nka sɛ ɛda sei anaasɛ da sei, agye sɛ wadidi awie. Ansa na yɛatumi ne papa no ahyia a, yɛahyia. But papa no, ɔbɛtumi aba ama yɛasrɛ adade de ama no sɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔde no yɛ no, yɛsrɛ no ɔnya abrɛ mfa ma no. Anaasɛ papa no ara pɛ sɛ ɔba bɛhunu adade ma a, Okuada, Fiada, Kwasiada, ɔbɛtumi ayɛ dɛn aba na wabɛhunu adade ma. Nana yɛnhwɛ adeɛ wɔ ha sei, adadeɛ bɛtumi ayi ne ho adi akyerɛ wo Wɔ sɛ ɔmmra wo nkyɛn na ɔmmɛka biribi nkyerɛ wo. Ɛyɛɛ dɛn na wosom no anaasɛ ɔyɛ wo yere na ɔno rekɔbɔ obi amanneɛ sɛ ɔmmra wo nkyɛn na ɔntumi ammɔ wo amanneɛ? Ɛno ɔn sɛ seesei no wobɛdidi no ɔkɔ bun wɔ ɛɛ ɔkɔ bun seesei ɔnni ha sɛ woate aseɛ enti no sɛ ɛnam sɛ adade so sɛ ɛɛ ɔde ne papa no nam no biribi wɔ hɔ ɔbɛtumi ayɛ dɛn abobɔ no amanneɛ ama no abɛka akyerɛ me, ɛno nyɛ nwanwa sɛ adade ba me so nti, wanhu biribi anka ankyerɛ me, na wakɔka akyerɛ obi. Efisɛ ɛɛ, me nso obi so bosom nso tumi ba me so sɛ adeɛ seisei na ebia menkɔka nkyerɛ asomasi, enti ɛno deɛ ɛnyɛ nwanwa. Ɛɛ, sɛ adade akɔ na ɔse ɔmmɛka biribi nkyerɛ me, ɛnyɛ nwanwa. Oh, okay. Ɛna ɛnyɛ ade a ebi nso nsii da, esi bebree. Ei, Nana Adade. Ɔsɛ ɔsɛ ma frɛ ɔsɛ ɔsɛ ma mafia o. Hwɛ. O ma o o mafia ni ɛnyɛ hwee. Yɛn mmienu na sɛ yɛ smartest. O mafia ni ɛnyɛ hwee. Ei, Nana Adade, mate. O mafia ni ɛnyɛ hwee. Hwɛ. Menim sɛ program a woyɛ no, me nso menhwɛ ne yɛ me ngu ase. Mate. So wofrɛɛ me na nka ebia meyɛ sɛ mayɛ busy mentumi ne nkasa na ebia nka wɔ online so a nka wobɛka sɛ ebia magu w'anim ase. Mate. Meda ase sɛ me so ogye ogye me fɛfɛɛfɛ so. Na me so ɔwɔ. Adade mɛbɛ fie mɛbɛ fie mɛbɛ fie akyɛ nyame nhyira wo. Ah afahyɛ deɛ nti a mekasa sɛ nka wo ma fia me wode fa me me kɔn ho. Mɛba na me so mabɛsɔ mu. Na me so mɛfie hɔ koraa na yɛhu kwan a yɛbɛfa so a ɛbɛyi sɛ wɔfa koraa. Mate. Ah, baabi Kwabena Sare biara nso no, mede wo nkyea bɛma no. Nkasa koraa, nkasa nso. Ɛna bye bye. Wo papa dade ne kɔnfɔ baako ɛna mafrɛ no. Deɛ papa no ka no ne nyinaa yɛ nokorɛ. Ɔyɛ difficult. Ɔyɛ difficult ɔho. Yeah. Ɔsɔ mu a, ɔba paa na ɔka sɛ ɔyɛ menyɛ do a, ɛnyɛ easy. Sɛ adeɛ a ɔmpɛ no na makɔ akɔyɛ no, ɔba a, Wɔtumi de adeɛ fa me mene mu saa fa m'adwene mu saa ne m'asom sɛ nipa no nyini san kɔ a asɛ ɔnya abadaeɛ bi san wɔ me ho. Ɛyɛ bosom no. Bosom no ɔkɔgyina soro na ɔwoso ne ho wɔ soro ɛkekem sɛdeɛ ɛyi kekem na tisisi ɛkekem no. Ɛnti ɔba a nneɛma ɔyɛ no. Wɔtumi tumi ka sɛ wɔ sɛ woanhwɛ wɔbɛhye w'ase no. Nti deɛ nti na wo nko ara bosom ahodoɔ bɛɛ deɛ wɔ hɔ na wonsi gyinaeɛ biara, wo ne wɔn nni twaka biara na wɔn nko ara taataa wo saa? Agya, yɛ fie, efie mu nsɛm. Sɛ me ara mewɔ m'asase na mete so a, nka ebia deɛ mɛyɛ no. Hwɛ, ebi wɔ hɔ a, wɔn ba a, cross sɛ yɛ ho, cross sɛ wɔn si ɛna wɔ dan ho. Wɔn si cross cross saa, cross. Na wɔn yɛ dɛn hɔ? Wɔn si cross, cross no bi. Wɔn sɛ, sɛ wɔn sɔre a na wɔn si cross. Wɔn tumi si cross no bi wɔ dan ho. Hwɛ, wɔn si, wɔn tu bi wɔ wiem, cross no. Efiri soro saa kakrakaa, ɛna abɔfoɔ mmienu, nkuma nkuma abɔfoɔ mmienu, na wɔn ataban, na wɔn sensɛn so, baako sɛn benkum, baako sɛn nifa. Nti abaayewa bi na saa spirit no bi ha no. Nti wɔn maame nam gyina abaayewa no ho. Honhom no ka kyerɛ me sɛ memmisa abaayaa no sɛ, sɛ ɔhunu ade no a, ɛsɛn soro hɔ a, cross. Enti saa man no, nti tam biara mo adeɛ biara a mobɛyɛ no, a wɔn a wɔka sunsum mu nsɛm no, mefrɛ wɔn paa na mabisa wɔn. Enti saa ma alagye a bɛsɛ mefrɛ no so wɔ ayi no, wɔn ka kyerɛ me sɛ, gye sɛ wɔn si cross ɛma me. Alagye bi na adaa mɛkan no. Dɛ sɛ ɔ maame mfa nsi ara ho mmerɛ sɛ mu no, ɔtafla nɔma no yɛ sɛ sɛ obi pɛ sɛ ɔtu ne fo Ɛfa sunsum sɛ sɛ ne nnɛ ɔwɔ sɛ ɔkɔpɛ sunsum ne no atena a, afotuo bɛn na ɔde bɛma no? Ne yɛnsɔre. Me de nnɛ sɛ obi ka sɛ ɔkɔpɛ sunsum ne no atena a, mepa no kyɛw, ɔnhwɛ n'anim ne n'akyi. Sɛ ɔnni boafoɔ biara a bi bɛto no a ɔbɛboa no a, ɔnkɔ ho. Ɔmma Nyankopɔn no ara ɔmmɔ no mpaeɛ sɛ Onyankopɔn de n'adom ɛba abɛdom no. Enti me me deɛ kura me da biara meka sɛ, sɛ mekɔgye firi baabi a, nka masesa akɔto agu nipa korɔ no so aka akyerɛ no sɛ panyin, wo tirim ɔdene pa woyɛ wudini. Na naawɔtwe sɛ ɛnnɛ no, Yɛbɛsan ahyia na yɛatoa so. Adade, kwan a fa so a adade ne wo di dwuma, ahɔho a wɔbɛdi hɔ, deɛn na ɔne wɔn bɛyɛ? Aha na mede bɛsie. Me din de Kofi Asubɔnten. Wobɛtumi afrɛ me Asukutu Oyipɛberɛ. Papa yi sɛ mmu oduro. Hwɛ no yie o, na ewiase wei ɛna ɔrekɔ a. Hyɛ no so. Ɛyɛ yɛkɔ ɛyɛ the incoming president, the presidential candidate, Desmond ɛhɔ ne yɛne no akɔtwetwe nkɔmmɔ kakra bi. Nya berɛ ma no na tie n'afutusɛm a ɔde reba. Makra mo. Ghana dehye kronkron mekyia obi biara me din de Kwame Desmond Abirifa na meba sɛ kɔntɛnkorɔ independent presidential candidate coming election ɛyɛ 2024 no mɛsrɛ sɛ Ghanafoɔ mmabunu ne adehyeɛ nyinaa ɛntɛɛ makyi na ɔman Ghana no yɛntumi ɛngye ɛmfa ɛnsi hɔ nom yɛn gyapadeɛ nyinaa ɛna ɛfiri yɛn nsa yɛn mmabunu nyinaa so ɛredwane ɛrekɔ ɔman foforɔ so.